then ideally baby Akoma FM 87. Asante region predominantly a business community. And inti uba Kumasia. Me maame wo Central Market, me maame wo Adum, me maame wo baby bia wo sori anopa. Bia oya ni se obenya baby adidwa. And adwadie the first thing ehia no. As we speak, Kumasi edwa Central Market and na bia kese a obia ekodidwa. Because of market ayesi nti Central Market dwa yeguno. Isi a yeni Central Market dwa ebiem. Sanso ena me no kasa sisi ekejetia ahonsam ayepinso obia ewone de ewo kejetia de botaya yi adwadifu ewo Central Market dodo na akọ race course was to ensuring say otikokọ so nanka de ode ba beye no project kese oso me nana no monye na monfa enye dwuma ewo eye race course. As we speak amene wo kasai race course eho nyina me kai se kodwobonsu ekodwi ho na emfuturo wo ho yemu bi ni eka at that time na wo ewo ho nti etimi frɛ kodwo ko na fa nsuo kogugu so kodwo utirimu aden kodwo adwadifo no wo mo nso Abraham asefo kodwo they need to get something better. Abaya bakọ kodwo ko osasibe aba sampan aba emene ensuo totọ ya maame no madwadifo ano dem a esu traders earlier na o madikan asu a wo mo ne assembly mpanimfo abisa senti de ye omo ye wo mo ewo race course no aso omo ka Kumasi ho ye ni kan tie adwadifo ni bi days before enra ansakra na ye kọ ho ba na ni 2 weeks na o twim unit uton a uton bo na enye ye esa woteso na wosa aboka nti esre mpanyimfo so metua metia kwa asopam ntini dia no bia na mo ni na haya na ka force fo na wa no mobile ka ni na haya na ko yi ntini ni wa eni ma ana ya face force fo no musi baire fo no so ni wadie fo no so ni wadie fo no wa si ho baire fo no ni na wa wa dia nto si wa tamilo ya baire ya bira ni siro na na o tu fo pia ni siro dia no pese o mo ya bring any dia si say adu awie ne dia haso na ka so ne fa adu jan ba ama ma ne dia ya sro mo fa ne kro mo ntinu mo ya o mo ba ya bring ne dia ba ya ma na ka ne ya de e fa no ma ne dia ba ama ya ma me ko ya ni ba bo enya kakra e ko mo enya sa bring ne ne du ne dia e dia o ma ba ya ga ka ne nkama o he aja no mo ba ku e si ana ka so ni na aya no mo ba e si abring ne kwa na adu a o mo ba fa ya sireke ni ko enya ya na ba kire o mo yo mo ma yema na o mo amu ni sa haya na enyina ya ala na enyini bi wo ha obi aba na o ba fa no phone no atwa o ba fa no phone no atwa eno ano no enyini bi ani no ba so ba ya brigi ya sire o mo tu o ba ya brigi ni ma enya sa aja ne dia o mo ya brigi ni aja ne ba ku ka se ni haya ka bia pa right ababa where one of the biggest link bridge how do bridge wo ho a link one side of the race course to the other. Ka kobugu ena omo ye. Now, adwadifo a race course over the period. And what the most ometia kwa asopam dia. Omeboy na mmegu kwan no somaye. Enne betumi abo enna memedwane tu atumi apagya fese kuro hoi. Kwan na nya kuro no tumi pagya. Ti so ompese race course dwane ye awo Kumasi ha dia. Yesra omo a ni die. Omegu kwan no somaye na futuro ne hadwo ensuo ne de hwehwe mframa we ya afa ya ensuo kura yetene kura awe enti egu so a enni 5 minutes kura na futuro na saba enti ensuo de omegu so 20 kura no a ede na enti mi muaye enfuturo ne doso pa ani ntina bebre ema ne bro no wafo de ya che kura no nsia na ko bia wodwom ha fise donko mi fo se table ni nyina de da ho omuma ofise futuro no doso ena yampanyimfo no mudi anum ne de dom betumi aye de omaya amaya hwie na ka empanyimfo na omo kemie enna asefo na mbaba so mbabo aye man futuro no ensu epia kono sa nkofo no sa empanyimfo no omo mo aye ne sa futuro no emfiri ha
efuturo no dɔɔso ti nneɛma na firi gu mu a bɛwie mitimi nya yɛ bobɔ ya na makoma ɛte mitimi wura mi hu nyinaa dagya yɛ nya na mani agye mi hu ne ɛmenyɛ ɛnso me MPP me nkɔgye bosia me nkɔgye hwee ɛnso sɛ mi ampa mapaba mesi aba me ne me nyinaa yɛ nto firi sɛ mubu yɛ kwasi asanteman mubu yɛ kwasi aba yɛ nso ne yɛ pia biribi ama mo mutimi kɔ yɛ ngnafo deɛ ma mo yɛ to abawie ya yɛ si yɛ tu ngnafo afiri dwom mo ma mo sika nyinaa wɔ mo de yɛ dɛ ɛde kɔpɛ bɛ ɛfa ɛsesa yɛ no ma kɔ yɛ ya santimam kumasi nsuo tɔ ne yɛ butubutu yɛ no ma so sa nkokɔ ade yɛ ntwabo mo hwɛ futuro ku yɛ Ghana bubu yɛ kwasia manya enti sɛ yɛ nyinaa yɛ paaba ani asantimam sɛ yɛ paaba MPP o NDC o hwan yo ababi yɛ bɛbɛbi ayɛ nto aba momfa mo no ma ade ntia futuro wɔ yɛ ku yɛ bewu hwɛ sɛ kumasi ne aba yɛ ate sɛ me mabɔ ma so miensa ɔnso sɛ me ba hwɛ me ho ubeka sa me kɔ afuo me mabu sa me sama ma ade ntina yɛ ho tantanta me se bɛsiri kɔ wɛ no scores bɛsiri kɔ wɛ kɔ bɛka so ofiri wo kɔ safi ana wo kɔ kasape enti sɛ yɛ nyina santima me apa wɔba wanya adwuma ntimi hwɛ ne ba ma ne nkɔ school me ka sɛ me kunu wada dɛm wada wonya nsɔre so wɔ bɛkɔ ɛnso bɔ no me ansa na ma sɔre si no ma hwɛ me ma me wo ma kɔ school ansa na ma bɛdwom na me ba ne futuro wɔ yɛ ku me na futuro ne yɛ ku ya pa wa ma sisi ya pa mo de yɛ ba mo amepɛ ba bia me ama yɛ ne ankasa ne yɛ dai yɛ bɛpɛ yɛ ba bi kumasi anyimafo no so yɛ nipa bɔnifoɔ edwom mitimi ka me ka kyerɛ nana wɔte so kɔkɔ so sɛ anyimafo no mu wodwom ne nyinaa yɛn saki wɔ mo ɔmu sisi ya yɛtimi wɔmu sisi ya kyerɛ sɛ asase no odumfoɔ de ma ayɛ kwa wɔde ameyɛ kwa anso ɔmu bɛyɛ baabi kakra bi ma yɛ ne ɔmu gyigyi yɛ sika asantefoɔ mu suro si ɛbɛka no kora ne aka so ɔmu nya nti ɔmu ntimi nka anyimafo no ɔmu sisi ya omu sisi apa na ngo omu jisika ni mpo no omu de ya kwana kaya imafo jisika fanya kwan ya di gu ya botom ni ya di agodu tofie ni ka kesi adem ni enso ya ebere pa chosa o se meton de meton na adwene me podi ya mpemanim tim bepa me ba bi na metena de metim asantini ba krofrom astan bantama maame a wabɔ na sumiensa kɔkɔhwɛ ensuo tɔ abue awia ba bue ɛde yɛgya wɔ mo yɛ konso ade akɔ gyegye yɛto ɛwɔ hɔ the last time me kai sɛ sampan yɛne no rescue sampan deɛ na mo yɛ ama yɛ maame no madwadifoɔ because sɛ si a revenue a yɛgyegye no wɔ kurom ha ntokura a yɛgyegye nyinaa aban agye afiri assembly nsɛm de ama GRA awali to private contractor enti assembly no has no other means of income kakra nka mo benya ɛyɛ maame no adwadifoɔ wei no hɔ ɛwɔ riscos sɛ mbɔma mani akɔ mo ho na matumi ayɛ ɔmo yie this Akoma ɛma 87.9 yɛnka sɛ monkɔfa kotare ngu hɔ but at least make the place comfortable nsuo toyi kɔ na kɔkɔ race course the last time I did some edin komo mukwemu me bae no only the race course ye be kan kura temporary Akoma FM and sunny be central market project no Akoma 87.9 we started with the phase 1 a Kenita project na omo be do omo dwuma ho e wi Kenita project no omo a na faka se omo nyam pata de bi ni stores ni do ho ba mu buko the next Akoma batch FM 87.9 Kumasi and phase 3 projects no do no a ekɔ holo me bae akɔba around rempress akora no adeɛ kɛse a na ihia wɔ mo ɛyɛ ɛhɔ ɛkwan ɛna nkania ɛna security yɛ no no ano yɛtutu ho anamɔ yɛ ne contractor for edidi nkɔmɔ ɛma ɔmo
ɛyɛ sɛ ɔmo bi twa kwan no so ama ampa ɔmo twa kwan no so ɛno na nkyɛn no aban ɛwɔ nhyehyɛeɛ a phase 2 of Mase Town Roads na yɛyɛ ho adwuma no yɛakapcha saa area no sɛ yɛbɛyɛ ho nsiesie na kota alɛfata no yɛde akɔ hɔ nti wɔn twa so no ɛnu ɔmo ɛdidi nkɔmmɔ sɛ ano no yɛ a wɔn fa nsuo mpete so ɛma me ɛnora n'ano ne ɛwɔ New Year school bene forcefoɔ na ɛwɔ hɔ no secretary no ɛkasae ɔma me hu sɛ ɛyɛ na ɔmo de nsuo no bi ɛba hɔ deɛ nanso ɛnkyɛ na mfuturo no ase aba nti deɛ ɛku wɔn paa ɛyɛ mfuturo no yɛbaa mafrɛ ɛnɛ yɛ committees bi wia yɛne nkadanso no mu mpanyinfoɔ no bɛkɔ yɛfɛ tiki na sɛ wɔn mo bɛhwɛ sɛ ano no nsuo no bi ɛbɛkɔ ama yɛn wɔn mo nka ne asɛm no etu ho anamɔn menu kasa yi over 90% a wɔn hia nkanea no yɛayɛ ho adwuma ama wɔn asoma last week ɔmo tu mu anim ɛyɛ sɛ wɔn mo transformer baako bi fault abam nti na wɔn mo emi nkanea ɛma me frɛ ECG mpanimfoɔ ɛbɔ ɔmo amaneɛ sɛ ɛma ni ɔmo kutu ho anamɔ na wɔn kɔhwɛ ɛmayɛ. Abusuafoɔ wei ɛyɛ sampan almost a year ago. The same problem I did home komono okwa eda so awo ho. Ekoko wie say even eno chewa na all coordinating issues at the market. Omuko pia asante hima enim. Na mo ma hene ene egi asem ne se asante ma aye se na me na je na monko hena munsiesie. We had spoken to Chewa ewo dwonim kwan a ɔgyegye tax nsɛm a amanfoɔ ka ansa wɔde ma yɛ ni deɛ tie ne sɛ ampa sɛ deɛ adan no mutu anamɔ ba manhyia mame nkɔ na me ne Caesar eni nkɔbɔ. Caesar, good morning. Adiana, good morning. Good. Race course mame picture no ɛhɔ te sɛ ankasa nsuo totɔ ya mame nom mame ntio Adiana ba yɛbɛ tie for ne atwa ma agenda about race course ɛso. Adiana ba na mi tie asɛm a honorable Sampan ɛka no. Bɛ afini 1 year. Na ne hyɛ fi ɔno ne deɛ na ɔka yɛ no mu kakra na ɛsɛ hɔ kakra. Adiana bɛ fi saa 1 year na ɛbɛsi nnɛ. Ɛnya deɛ baako kora Sampan ɛka yɛ no. Adiana ba watu baako kora ho anamɔ ɛwɔ race course ha. Na ni nyina akɔyɛ sɛ tɔba race course a yɛ baabi kakra bi baabi a yɛ santehema ɛyɛ mfonyin si no na mfonyin si no ɛhɔ no yɛplasa hɔ nyinaa ɔma yɛ fam hɔ nyinaa kama na nsuo tɔ a nokwasɛm ne sɛ ɛhɔ deɛ ɛyɛ a na asese ɛni hɔ ɛna ɔma yɛ ɛkwan na ɛda mu na ɛde forɔ mefa ne sɛ bantefoɔ anim hɔ no ɔma yɛ a ɔmode kɔ soro kama ɛhɔ no yɛ kyeewa ɛna yɛ hɔ ɛna ɔyɛ ne sɛ ɔmo ne assembly ne kɔɔ bankurom sɛ ɔno yɛgye sika na ɔmfa nteka no a ɔde yɛ saa area hɔ no adwadifoɔ no ante aseɛ ɛma ɛkɔyɛ fi so ɛma asɛm no kɔɔ santehema efie yɛyɛ yɛdi akyire ɛdeɛ na ba yɛkɔɔ na ma ɔma hene ka sɛ ɔde na yɛsi asɛm no so agye na ɔbɛhwɛ ama assembly na ba bɛgye di ticket na nanka sɛ wɔ agbègbè no na efiri hɔ na assembly na toa so development no ɔma toa so fi hɔ na ɔmo didi revenue na ɔmo etua kyewa ka ama no ka na wɔn abɔ no ɔmo etua ne ka na ɔmo de aka na ayɛ revenue ɛdeɛ na bɛ fi saa da na ɔmo bɛɛ bosome bɛyɛ ɛnan kɔ num ni ayɛ kɔ hɔ no efiri hɔ no kee mene na bɛgye di ticket no kyewa ne nkura na agya ticket no gyegye ɔmo ɛde ɔte ayɛ ɔyɔ sɛ ɔmo de ɔmo atwa ɔmo ho afiri ticket no di mu de ama kee enti keme na bɛgye di seki ɛdɛ ma meka no kwa kyerɛ sɛ nkanea kora bobɔ ha no ɛyɛ obi na tu ne ho kyɛeɛ ɛde nkanea no bɛbobɔ race course ha a ɛnyɛ assembly no koraa no na da a ɔmode nkanea bɛbobɔ ha no deɛ na ba mmea me mu me baabi na mebaeɛ no even though nkanea no bɛgu assembly hɔ bɛyɛ bosome mmiɛnsa na nkanea no ɛmɛbobɔeɛ ɛma nipa na ɔde nkanea no baeɛ no nkurɔfoɔ
ɔyɛ politician bɛsi na bɔ ne din ne nkurɔfoɔ ɛna de abufuo kɔ assembly ɔkɔgye nkanea nso ɔmomfa ma ɔmobɔ ɛna ɔmokɔgye nkanea no fii wɔde bɛbobɔɔyɛ na deɛ na baa nɔpa yi wobɛhwɛ nsuo no ɛtɔɔ no ano wobɛhwɛ atekete dɛ kofi sɛ nka wode wosi wipa aba ha a ɛnka wonya baabi mfa ntia atete a ɛmene race coursefoɔ no na nkɔɛ nyinaa kyerɛ sɛ ɔmo kaa sɛ ɔmo mma no na ɔmo di ka sɛ kofi ɔmo mma mpa ebi sɛ sɛ wopɛ baabi ama aduane a yɛdi kɔ yɛn num wopɛ baabi ama yɛakɔtɔn no nyɛ sɛ ɔsɛ yɛfa mɛgu saa atɛkyɛ wei sɛ mu nea yɛma mɛtɔ nkɔ fie nkonko bi a na kofi asɛsɛm wobɛduru hɔ yɛ biribiaa nni hɔ a ɛkɔ so adeɛ biaa nni hɔ a ɛkɔ so ɛnyɛ sɛ bi a ɔma bɛsɔ sini koraa na ɔmo yɛ no aka sɛ project wei di assembly no ɛyɛ nti no assembly no asɛm na ɔmo kaeɛ no ɔmo de ɔseɛ ɛyɛ ɔyɔ ɛnyɛ adeɛ a ɛte saa wɔ ha sɛ mu enti adeɛ a ɔmagye fii kyei wɔ ansɛm no secretary de ɔmo bɛte sɛ kɔnɛ bi ka sɛ revenue na ɔmo rezi no da bɛyi na ɔmo de ba bɛboa adwadifo ɛwɔ ha sɛ ɔkɔ kɔhwɛ bɔɔl a ɔmo abɔ dɔmpem wɔ hɔ a sɛ wonyɛ baabi mfa ɛna ɔmo ka kyerɛ mo sɛ ɔmo mfiri bɔɔl a na nka dɔkta mensa hɔ no aka ekunkum ɔmo na ɔmo mmra race course na kofi woba bɛduru a ɛhe mfa na wode bɔtɔ koraa bɛfɛ no wasie wo nneɛma wɔ so ɛbisa sɛ agye fɔm nyinaa sɛ wonyɛ baabi na watu na akɔ asi kofi asetem na awerɛho ɛmaa ne nsu yɛbɔ pirikye wa nkɔa no ne ɔmo di nkɔmmɔ sɛ yɛkɔɛ na ma ɔmo hene asɛm a ɔkaeɛ no sɛ ɔne assembly ne kasa ama ɔmo agye saa tekiti titiɛ no a ɔmo tete ma nkurɔfoɔ na ɔmo sɛ ɔmo nte aseɛ no na ɔmo de ama assembly no yɛbɔ piri ɔmo ne kofi ɛna ɔmo di nkɔmmɔ na sɛ sɛ ɛmo no kata kura binom wɔ ha yɛ asɛ ɔmo bɛ sɛ ɔmo ne edi nkɔmmɔ sɛ kabra bɛba a nka yɛnkɔ ɔmo nkyɛn ne ɛna ɔmo nkɔdi ebi sɛ nnura no yɛne bibiara yɛyɛ bibiara wɔ akyi ansa koraa na ɛbrɛ wom nti ɛne wɔn nkasa sɛn na nsuo tɔ a edwa no ɛteɛ deɛ ɛteɛ nyinaa ma wɔn fa nto yɛn nim.